Alright, yɛni nkɔmmɔ ɛnɛ da yi nso ɛwɔ dwumadie so ha. Ɛyɛ Charles Ado TV. Yɛatena so once again. Yɛde more updates ana ɛtumi ɛba. Charles Ado TV on YouTube, Charles Ado TV on TikTok, Charles Ado on Facebook. A kyerɛ sɛ wɔn nsa nso bɛtumi aka. Yɛatena ase yi no, yɛbɛdi nkɔmmɔ more no ɛyɛ the Continental Club Masters. Accra Hearts of Oak aso ni yɛbɛdi nkɔmmɔ more. Hearts of Oak ɛsan new player a kyerɛ sɛ yɛde wɔn nsɛm nso ɛba. Yɛma Solomon Abasi update nso ɛwɔ ha. Ɛna afei yɛbɛdi nkɔmmɔ kakra nso ɛwɔ Pobiman ne yɛde aka so atumi atoa so ɛde ama wɔn. Nti ne time twikuu na afei etie nsɛmpa no na biribiara so no ntumi nkɔ so. Asante Kɔtɔkɔ so nsɛm kakra nso ɛtumi ɛwɔ ha a ɛwɔ sɛ yɛma wo nsa nso ɛtumi ɛka bi na biribiara so no ɛtumi kɔ so. Yɛn ha sie mfiri Asante Kɔtɔkɔ so yɛ na wokɔ Asante Kɔtɔkɔ so yɛ a, sesei no makɔ piem ɛwɔ bi maa so South Africa. Na South Africa no, Asante Kɔtɔkɔ ɛkɔɛ no ne nyinaa yɛ pre-season 2025-2026, ana kyerɛ sɛ ɛyɛ ɔmo kɔyɛ pre-season no. Na ɛno no akyerɛ sɛ neɛ ɛba no sɛ Kɔtɔkɔ initially no, na nka ɔmo plans ɛne sɛ anka ɔmo bɛ return to Ghana on 29th ɛyɛ July 2025, but now ne aba no sɛ ɔmo ahyɛ de ɔde akɔhyɛ nyamboa 27th of this month na Kɔtɔkɔ so bɛtumi abɛpiem ɛnso ɛwɔ Ghana, na afei ato ɔmo pre-season no so ɛnso ɛtumi ɛwɔ Ghana no. Ɛyɛ Kɔtɔkɔ decision a ɔmo nso atake. Ɛnso ɔmo kɔɛ no, na nka ɔmo hwɛ no mu sɛ nka ɔmo bɛhyia King Zulu, na neɛ ɛba no sɛ no nso so no ntumi ɛma so. Nti King Zulu no, ɛno nso so Kɔtɔkɔfoɔ nso so ɛkyerɛ sɛ ɔmo ntumi nkɔhyia, but main reason no deɛ, ɔmo so ntumi amfa ama abɔnten. Nti King Misu Zuru Zuru ha, wɔn na yɛ King Zulu no, Kɔtɔkɔ nso so ntumi nkɔhyia no ɛwɔ. Ɛno yɛ Kɔtɔkɔ deɛ. Yɛmfa Kɔtɔkɔ deɛ no nso no yɛmmɔ ne tew, na afei yɛnkɔpie mu Hearts of Oak ne nkɔdi nkɔmmɔ san sɛ nkɔmmɔ no dɔɔso. Hearts of Oak ɛnyɛ easy. Na wokɔ Accra Hearts of Oak asoɔ yɛ a, Hearts of Oak sɛ justify kɔ so ɛwɔ Pobiman akyɛ sɛ ɛnyɛ easy. Players dodoɔ no nso so ɛwɔ Pobiman, akyɛ sɛ Patrick Razak mu nyinaa nso so awura mu, akyɛ sɛ ɔmohwɛ no mu sɛ ebi nso bɛtumi akɔ so kamakama ɛde ama mo. Na ɛnɛ ɛna ɛkɔba sɛ wura mu ɛwɔ Hearts of Oak a, ɔmo nso asɛne new centre back a kyerɛ sɛ ɛnyɛ easy koraa. Player no me feeling brutal, Ali Muhammed, mepɛ no asɛm brutal. Na Ali Muhammed wabɔ Ashgold pɛn, wabɔ Tamale City pɛn, wabɔ Accra Lions ɛna Vision FC, na kyerɛ sɛ wapiem nso ɛwɔ ne a yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ Hearts of Oak. Akyerɛ sɛ ɔno yɛ centre back a kyerɛ sɛ Hearts of Oak nso atumi asan no. Ɛyɛ 2 years contract ɛna team ɛfrɛ no sɛ Accra Hearts of Oak atumi sign no, ɛna kyerɛ sɛ one year ɛno nso yɛ option a kyerɛ sɛ ɛno nso kyerɛ sɛ ne mmɔden mu nso ɛso ne Hearts of Oak pɛ sɛ bi ɔmo de one year aka ne ho, na player no nso pɛ sɛ wɔsɛn a, na kyerɛ sɛ ɔmo nso atumi ɛde aka no. Baabi aso no akɔ so a kyerɛ sɛ no nso ɛtumi kɔ so ɛde wɔn nsɛm ɛba. Nti no ɛno yɛ Hearts of Oak new centre back. Nti Kunadu yi adɔm kɔɛ no, ɛna centre back foforɔ nso atumi abɛhyɛ ɛyɛ nanan a ɛno nso kɔ so. Player no mepɛ no asɛ ɔyɛ fantastic, Ali Muhammed deɛ. Mo a mohwɛ Ghana Premier League akyɛ no, mo mo player no, mo sɛ yes, Hearts of Oak asan player a kyerɛ sɛ ɔyɛ good player. Yɛbɔ mpaeɛ sɛ waba yɛ so nneɛma pii na so bɛtumi akɔ yie ɛde ama no. Wɔn sɛ player bi wɔ a ɔyɛ good, ne mmom ɔbɛkɔ club bi na kyerɛ sɛ system no na adaptation no akɔyɛ problem bi a no so wɔ hɔ. Nti ɛno nso ɛyɛ sɛdeɛ no nso so esi tie ɛwɔ hɔ. Na sisi no yɛhwɛ no mu sɛ waba no, ɔno nso bɛtumi akɔ nkoden ɛde ama team ɛfɛ no sɛ Accra Hearts of Oak ɛwɔ akyire hɔ, na kyerɛ sɛ Hearts of Oak akyire hɔ no biara so abɛyɛ solid sɛ yɛbɔ Kevin Osei Assibey na yɛde Ali Mohammed nso so tumi ka ho a, na goalkeeper yɛfrɛ no sɛ Benjamin Asare ɛnso so no ɛtumi ɛda goal post no mu ɛde ma team a yɛfrɛ no sɛ Accra Hearts of Oak. Akyerɛ sɛ nyɛ akyire hɔ no asili ate aseɛ ɛne ɛsɛ deɛ no nso so ɛtumi kɔ so. Na meka goalkeeper asɛm no, one goalkeeper Hearts of Oak di n'akyi akyɛ ɛyɛ Solomon Agbasi a kyerɛ sɛ ne ɛnyɛ easy koraa. Solomon Agbasi nsansɛm yi ma player no koraa ɛkɔbɔ mfikyire mfikyire boɔ bi kɔpirae ama ne nyinaa akyi no watena fie bɛyɛ wɔn year. Na ɛnɛ Solomon Agbasi ne Hearts of Oak, oh, yɛbɛwie ɛkyena sei, ɛkyena sei, na kyerɛ sɛ wei nam ha na wei nam ha. Na sɛ deɛ akɔɛ ne sɛ Solomon Agbasi no asɛ wɔyɛ n'aso wɔ den paa. Hearts of Oak ɛde nam one a, na Solomon Agbasi nam bɛyɛ three ate ase. Hearts of Oak wɔn hu sɛ no. Sɛdeɛ adeɛ no si kɔ no, sɛ wɔn annya Solomon Aguasi akyiridie na wɔn ampɛ alternative a, wɔn bɛyɛ Solomon Aguasi Solomon Aguasi saa na season no transfer windows no so atumi ɛnte na wɔn antumi amfa goalkeeper bi a amɛka ɛyɛ goalkeeper ɛfɛ no sɛ Benjamin Asare ho. Nti no sɛ nea te ɛne sɛ Hearts of Oak ɛconsider sɛ wɔn nso bɛni new goalkeeper nso bɛbɛ, na afei wɔn nso so aforget Solomon Aguasi deal no. Ɛno yɛ sɛdeɛ no nso so ɛtumi ɛkɔ so a yɛde ɛho nsɛm ahodoɔ pii nanso ɛtumi nkyɛnkyɛn na wɔn sɛ wote sɛ Solomon Aguasi deal to Hearts of Oak ama so a, na wɔn nsɛm akɔnfɛm ɛde ama san sɛ boy no wayɛ sɛ n'aso ɔden, wɔtwe nneɛma mu tententen. Hearts of Oak soso no, master, ɛne abere paa. Na mepakyɛ wuram nso wɔ Pobiman Sports Complex a akyerɛ sɛ ɛ Ghana ha, Ghana deɛ, sɛ yɛka sɛ ɛ ɛ training facilities a akyerɛ sɛ ɛ ɛyɛ kama paa deɛ, Hearts of Oak club biara ni hɔ, wate aseɛ. Clubs no korɔ mo yɛ awɛ na nea ɛkɔ so no sɛ sese Justify no gu so, ɛno so kɔ so kyerɛ sɛ players no dodoɔ no a ɛnso so atumi awura mu ɛwɔ nea yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ Pobiman. Obiara so kyerɛ ne bɔberɛ a kyerɛ sɛ ɛnyɛ easy koraa. Nti no wɔn bɔɔl ne bɔ a na wakɔ no akɔbɔ bi ne ahwɛ ɛbɛfa wa na wɔn kɔ pie mu wɔ hɔ no, player baako a sɛ obiara bɔ ne din ɛyɛ Kwada Sumasi, Kwada Sumasi, Kwada Sumasi, aboa Sumasi bɛyɛ sɛ mu de obetumi bɛyɛyɛ ɛbɛgye ne din bɔ bɔɔl no ankasa, pia bɔɔl no na biribiara nso tumi kɔ so kamakama. At the end no na kyerɛ sɛ ɔrekɔ ne nkunimdie ɛnso ba sɛ Messi foforɔ nso ɛreba, na wei no yɛ Kwada Sumasi, aboa Sumasi bɛfae, ɛna Kwada Sumasi so ba. Na Kwada Sumasi deɛ, wɔn sɛ bɔɔl no opia, master, the way obesi agye bɔɔl atɛn atwe wo na defenders kora wɔn nso wɔn defenders no nso su saa akwa ne bɔɔl nso okuta bɔɔl a tí wɔsi hold bɔɔl no, ne passes, diagonal passes, short passes, long passes, ebi ayɛ accurate. Wɔn sɛ akwa sɛ kyerɛ sɛ akwa no yɛ fantastic ankasa. Oni bɔɔl no bɔ ankasa kasa players a wɔn ni bɔɔl bɔ a, Kwada Sumasi ɛnso so ɛka ho. Na ne din no ɛnkasa no ɛde Henry Kwaku Boateng. Henry Kwaku Boateng ɔyɛ former T.I. Amass te Kumasi boy, former T.I. Amass ɛna kyerɛ sɛ ɛwɔ hɔ, ɛna kyerɛ sɛ boy ɔno nso kɔɔ school na akɔ ne bɔɔl ne bɔ, ɛna kyerɛ sɛ ɔpie mu wɔ Pobiman kyerɛ obiara bɔ ne din san sɛ bɔ a wɔbɔ n'ano ɔden paa. Kyerɛ sɛ no so ne nti Hearts of Oak hwɛ ne mu sɛ ɔno nso bɛtumi nso atumi asan player no. Ɛne yɛ deɛ yɛte a yɛde ɛho nsɛm ahodoɔ pii nanso so ɛtumi ɛreba na biribiara nso no tumi akɔ so. Nti no Justify now no egu so akyɛ sɛ no nso ɛkɔ so, yɛhwɛ ne mu sɛ Hearts of Oak but apick players no bi afiri mu ɔyɛ boa club ɛfɛ no sɛ ɛyɛ Akrata. Wonim sɛ player ɛfɛ no sɛ Steven Amankona a kyerɛ sɛ nyɛ easy. Steven Amankona gyiba ne nam mu sɛ Hearts of Oak pɛ no na kyerɛ sɛ ɔno deɛ no ɛgugu baabi, wate aseɛ. Na neɛ ɛba no sɛ Steven Amankona wuram ɛwɔ Egypt a kyerɛ sɛ wokɔ Egypt a, club ɛfɔ no sɛ Smoha, Smoha FC, ɛna kyerɛ sɛ ɛyɛ Steven Amankona kɔ sign contract ɛna mo 3 years. Na Steven Amankona ɔno nso atumi awura mu akɔ sign contract ɛna mo akyerɛ sɛ nyɛ easy koraa. Last season wɔn na yɛ top scorer ɛwɔ Ghana Premier League mu a kyerɛ sɛ ɔno no ne goals no wɔhyɛ paa. Berekum Chelsea hɔ deɛ, wɔhyɛ goals papapapapapa a kyerɛ sɛ ɔkɔ pie mu ɛwɔ nea yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ Smoha FC ɛnso ɛwɔ Egypt. Nti no Nyankopɔn mmoa no, afei hɔ sɛ wakɔ no so biribiara ntumi nkɔ so no, ntumi mmɔ bɔɔl no, ntumi hyɛ goals no, wate aseɛ. Steven Amankona de onim goals no hyɛ. Aka sɛ Nyankopɔn ɛbɔ ne afrɛ no Black Stars, Black Stars na ne ti nyɛ korakorakorakorakora. Nti no ɛno nso yɛ Steven Amankona update. Nti yɛntie wei ɛmfa ka Hearts of Oak. Biggie. Kwame. Matete nsɛm bi wɔ Nkran na me no meyɛ nhwehwɛmu anomaa bi aka awesi agu yasum ɔn sɛ ha sei ne yɛyɛ nhwehwɛmu paa. Me ne wo ka sɛ Hearts of Oak mpanyinfoɔ yɛ meeting, meeting ɛkɔ so paa ɛwɔ ha secretariat na Hearts of Oak office. Yɛbɔ wura hɔ no, list of players a coach Didi Dramani ehu ne sɛ ɔntumi ne ɔmo ntoa so si yɛde bi bɛkɔ loan, yɛbɛgye bi kwan no, list na m'ani kɔ bɔɔl so no, mehu player bi wom na ɛyɛ me nwanwa. Player bɛn? Mate sɛ Theophilus Collinson ne din ɛka list no ho of players a yɛse anhwɛ yi a Didi Dramani ntumi ne ɔmo nyɛ adwuma. Na list ne ba abɔnten no a mpanyinfoɔ hu Collinson no, mpanyinfoɔ mpo kura ɛɛtry sɛ ɔbɛ convince coach ne sɛ ɔnsesa n'adwene on Theophilus Collinson, but yɛse list a Didi di kɔɔyɛ no. Theophilus Collins wɔ mu, ɛnna ɛtwitwi ma so kakra. Kwame, first of all, there is something about football. Sɛ, no matter the kind of quality a wokita as a player, there could be that one coach or bɛba team mu. No, no, be feel sɛ, o quality na wokita no. Ball no wonim bɔ, obiara gyegye wo so, obiara gye tom sɛ woyɛ good. But ɔno ne coach ne deɛ, ebia wo fit into ne scheme of work. Nti no saa deɛ ne tie sisi wɔ clubs mu bebree. Especially when a new coach takes over. Na expectations na ɛwɔ soro because Hearts of Oak mpanyinfoɔ ama na yɛ aware sɛ season yi a yɛba abɛwura mu, adeɛ a wɔn pere ahwehwɛ ɛne sɛ wɔn bɛgye the Ghana Premier League. Ɛno ne ka ho bi na wɔn kɔfa Didi Dramani baeɛ. Nti sɛ wɔde Didi Dramani ba as a coach na ɔno ne mmara mɛyɛ adwuma na ɔnye Ghana Premier League mfa ma wɔ a, adeɛ bi a ɔno ne bɛka sɛ ebɛtumi aboa ma n'adwuma no ayɛ yie bia no, woyɛ panyin wɔ Hearts of Oak, ɛwɔ sɛ wɔtena ase na ɔtake saa decision no. But then again, you look at the player in question. Didi Dramani wɔ n'ani as a coach, menni problem wɔ ho, but bɔɔl no keke Sapɔn ka asɛm bi, ɔte sɛ mo mu nim coach a yɛn nso so yɛ nim hwɛ. Yɛn a yɛte nkyɛn no, yɛn nso so yɛhwɛ bɔɔl no bi. Last season, one of the best performers for Hearts of Oak boboko ne yɛ Theophilus Collinson. Me sɛ meyi me top five players wɔ Hearts of Oak last season a, mede Theophilus Collinson bɛka ho. Mɛ na ɔyɛ adwene. Looking at baabi a ofiri baayɛ from the lower division ɛne bɔɔl no a ɔbɛbɔ ma Hearts of Oak, it got to a point, a player ofiri lower division aba abɛpie mu wɔ Hearts of Oak na oni Hearts of Oak bɔ obokuo no mu a, defensive midfield role no, ohun sɛ mfimfin hɔnom to si ne tokuro bi da sɛ mfimfin hɔnom. Eti such a player na sɛ coach ba, ɛmfa ho sɛ yɛbɛhia sɛ wobɛ succeed, ɛmfa ho sɛ wowɔ wo materials a wopɛ sɛ wode ba bɛyɛ adwuma no, woba bɛka sɛ saa player ne mfiti into wo scheme of work na ne mmɔden ma wɔ fam na wopɛ sɛ akwadaa ne kɔ a, ɛbɛ raise questions. Ɛno nti na yɛdi ho nkɔmmɔ yi. Woyɛ no ne firi hɔnom a, Didi Dramani anya the kind of players a ɔpɛ wɔ Hearts of Oak anaa? That's another big question. Because Hearts of Oak na wobaeɛ no, yɛn nyinaa yɛatete wɔ abɔnten sɛ bɔ wɔkuo no sika nim, eti Hearts of Oak atɔ players ni bi, but woyi players na ɔmo atɔ no firi hɔnom a, Hearts of Oak ɛ organize justify sɛ wo a wɔasi so na wogye wo di sɛ wonim bɔɔl no bɔ bia no, bra na wo nso bra bɛkyerɛ wo bɔberɛ. Eti sɛ ɛyɛ na Hearts of Oak atɔ obi, ebi a defensive midfielder bi wɔ Ghana Premier League ni mu, ɔyɛ known, ɔyɛ established, ɔyɛ big, ɛna ɔba Hearts of Oak, ɛna mate sɛ Didi Dramani si ɔmpɛ Theophilus Collins na ɛnka mi ni problem te sɛ deɛ Asante Kotoko tii sika kɔtɔ Hilary Adabo yi. He is known in the Ghana Premier League circus from RTU, Samatex, wabɛbɔ ama yɛhunu ɔno bi saa na ɛba, ɛna Didi Dramani si ɔmpɛ Theophilus Collins na mi ni problem. But in this instance, yɛnti obi a ɔwɔ baabi a yɛnhu deɛ Didi Dramani yɛpɛ bi a, but yɛate sɛ ɔpɛ sɛ akwadaa ne kɔ. Ɛna me problem baako a mewɔ with Hearts of Oak ɛne yɛ clubs akɛseɛ no bi, Kɔtɔkɔdom ne adeɛ no, ne sɛ, Kwame, mpɛn bebree yɛfa player from the lower division ɔba, obi bɛtumi abɔ, obi ntumi mmɔ, but yɛfa player firi lower division a, yɛn expect sɛ ɔbaa yɛ naa no, ɔba ba bɛdane te sɛ Agadas ɛwɔ the Premier Division. Once you are buying a player from the lower division, you are buying a prospect. Wotɔ obi a wɔho biribi wɔ ne mu sɛ bɔɔl no onimu bɔ. Ɛno nti na saa nkwadaa no, ɔmo mfiri lower division ba no, ebi a contract 4 years, 3 years, 5 years na wode ama no, wahu biribi wɔ ne mu nti na wotɔ no de naba. Nti ɔba no, ɔbɛ succeed wɔ ne first season a, ɛyɛ plus. Ne first season sɛ wɔn succeed a, you give him another opportunity. But in this instance, akwadaa no tumi bɛ bɔɔ yɛ, and deɛ ɛyɛ me dan sɛ akwadaa no bɛbɔ no a, wɔgain experience a, afei ɔba ba bɛgyina mu, wɔnya the Premier League experience na waboa Hearts of Oak no, saa time no na coach sɛ ɔmpɛ nti ɔnkɔ. Hearts of Oak yɛ justify ebe wi aseɛ no ne yɛ saa afɔ obi a ɔyɛ inexperience ana abɛhyɛ hɔ. Asa aba abɛhyɛ saa position no. Na eti yɛtu two steps kɔ yɛn anim a, ne yɛtu three aba yɛ akyi. Na n sɛ wakyɛke Didi Dramani a ɔbɔɔ Kumasi Asante Kotoko game no, ayɛ so clear sɛ asɛ ɔmpɛ sɛ ɔuse Rafa Mponsa ɛwɔ number 6 no emum. Of course, yɛhu no ɛwɔ Kumasi Asante Kotoko game na ɔmo bɔɔ yɛ no mu, but sɛ wɔbɛyi si Rafael mpo a, hwan na ɛbɛyɛ back up to that role? Na me kura Rafa Mponsa mpo kura no sɛ wopɛ the best out of him a, ɛnyɛ ne ɛyɛ box to position. box o. Of course, he plays better as a central midfielder a ɔbɛyɛ the box to box job. Nti ɛnyɛ ne position no, but we've seen coaches ɔmo convert players. Nti wo de yɛmfa ne sɛ ɔno mpo na ɔpɛ in that role a, football na accumulated cards wɔ mu, injuries wɔ mu, sɛ kɔba sɛ ɔno ne ni hɔnom a, hwan na ɛbɛ step in na ɔhold fort ne de ama wo? These These are some of the questions ɛwɔ sɛ yɛbisa. Ɛtu woyɛ coach a, wobɛtumi atake wo decision, ɛyɛ nokorɛ, but Real Madrid nom, Chelsea nom, even the biggest clubs in the world, there are times a wobɛtake decision a management ne the leadership of the club bɛbɛ question saa decision no. Eti for me feel sɛ bɔɔl na akwadaa ne bɔɔl last season ɛne the kind of experience a wɔgain wɔ Hearts of Oak bɔɔl bɔ ne mu no, ɛni sɛ Hearts mpanyinfoɔ no te aseɛ mɔmɔ akwadaa ne kɔ. And me mekae Hearts of Oak ne Nations FC wɔ Dr Kwame Kyei Sports Complex. Bia me nkasa na mahwɛ Collinson wɔ TV so a, nam sɛ, ah, akora yi a ɔmokɔfa ne firi Mighty Jets, onim bɔɔl bɔ ba. Mepɛ sɛ mede m'ani ɛkɔhwɛ no. Ɛkɔhwɛ akora no, na mekɔhwɛ akora no wɔ Dr Kwame Kyei Sports Complex no, ɛna mebɛka sɛ na mehu midfielder ɔnfɛre bɔ. Yɛwɔ nsɛ wakyɛke Ghana yɛ midfielders na most especially ɔmo operate deep no, ɛyɛ ɔmo taa tete players akyi na ɔmo suro bɔɔl pass ne ba na ɔtetɛ. By Collins no, ɔpass ma wa na ɔsɛ ɛba wo nkyɛn sɛ oyi ne ho ɔfrɛ bɔ. Ɔpɛ sɛ ɔcontrol game no. Onim bɔɔl n'ankasa bɔ. Yɛbɛ end season na oprai na ne form no ɛba fam. Eti sɛ ne form na ba, sɛ player wɔ talent na wɔ quality na ne form drop a, yɛ keep saa player ne yɛ making sure sɛ wɔ regain ne form ne bie. Of course. Nti mi deɛ, big mi ne ɔbɛyɛ adwene wɔ sɛ Hearts of Oak mpanyinfoɔ Ɛwɔ sɛ saa ɔmo ne coach decision ne ne deɛ, kasa ɛwɔ sɛ ɔmo na sesa. ɔsesa n'adwene because he's a player. Kwame, onim bɔɔl ne bɔ. Aside that, we're gaining experience, and the question I'm asking ne sɛ, why na Hearts kɔfa n'aba? Obi wɔ hɔ anaa? Sɛ wokɔfa obi aba a ɔso kyɛn Collins na menni problem. Asɛm no. But Collins, after sɛ wa gain experience wɔ Ghana Premier League ni mu na wo ma nakɔ na wo bɛyɛ justify na asa apick player de aba abɛhyɛ ɔno nanan na afei na saa player ne so bɛ gain the Ghana Premier League experience a, na nfa so ɔbɛn na wɔ so. Yasmin. Kwame. Bibi abɔkɔ deɛ. Bɔkɔ, Kwame. Nkɔmɔ a yɛdi minim, Hearts of Oak supporters maa mo de ano no, mo atete saa nkɔmɔ no bi. Yes, yɛ atete paa, Kwame, na ɛno a ebi mu frɛ mi, ebi nso from Canada ɛyɛ mu di mu nkɔmɔ a asemi yɛn no kora yɛ ate sɛ ɛsɛ Collins ne deɛ ɛdɛm sɛ mi nso mi yɛ kɔɔso hwɛ secretary mi te sɛ ne di ka ho, but mpanyinfoɔ bi ɛpɛ sɛ ɔmo hwɛ sɛ dɛ ɔbɛtena, but still a no, still a mo sɛ no. But ade baako no mpɛ sɛ ɔhu sɛ Collins wɔ baayɛ na mi yɛ first match yɛ ne Basake Holy Stars na ɔte bench ɛna ɔmo hyɛ wad ɔbaa mu na bɔɔl a ɔbɔ nyinaa ɔmo sɛ, ah, na akɔla wɔ ofiri na ɔnim bɔɔl bɔ sɛ ɛma day no koraa nkɔfɔ yɛ ne T-shirt ne ba na hɔ ɛna mo sɛ, ah, na bɔɔl wɔ ofiri Premier Team, ɔmo sɛ da ofiri Mighty Jet. Ɔbɔ bɔɔl kama, ɔduru baabi na ɔpraayɛ. Later ɔsan baa na ɛɛ ɛɛ suro wɔ mu kakra, bɛn no nkyɛ sɛ me kora mi bɛka no akora sɛ Rafael Mpɔnsa no yɛ adeɛ ne mum Collins no sɛ ɛmu wie season mo a mo ma no nkɔ. Woni sɛ efutu baayɛ, Collins baayɛ ɛni efutu baayɛ na Collins yɛ adeɛ sen efutu because efutu baayɛ koraa na ɛnyɛ koraa o gɔba obetu lenotawia ɛma Nurudin koraa san baayɛ ɛbɛ bɔ gyaa no, but later efutu bɛyɛ players wɔ ni ha fifi hɔ nom a ɛnyɛ yie. Nti yɛ wofa player first season na wabɔ, ɛnyɛ sɛ ɔbaa no wɔhwie wosi mmiɛnsa apam no ansa akɔfa foforɔ a sɛdeɛ wosi ka no bia mfa no sɛ yɛakɔfa ɛyi midfielder koraa from Premier no koraa baayɛ mpo a, ɔno wɔnya midfielder wɔnya bɔ Hearts koraa mpo ma ehu sɛ obetumi abɔ anaasɛ wɔntumi mmɔ so. Ba wei no sɛ wabɔ first season, wɔhu sɛ ne team no mu teɛ, ɔno so ɔsan Accra base. Kwame, ma nka adeɛ baako. Woni sɛ nra jet fire na ɔmo yɛ no ana ɔmo pam players, supporters no bi kɔ hɔnom ama ɔmo frɛfrɛ yɛ ebi mu nso ɛkɔ ntɔkɔm sɛ ɔmo sɛ Accra based players no, coaches na apam ɔmo nyinaa. Ɔmo allegation ɔmo yɛ yɛ no. Sɛ players no bɛyɛ just Ɔmo yɛ just fine no, even nansia koraa na ne yɛ bɔ league no, ɔmo se Hearts team no deɛ maa yɛn nkɔ yie no, ɛne deɛ yɛ allegation no, but whether it's true or not, me ɛnyɛ na me kɔ sɛ Accra based players ni nim nti na yɛkɔfa ayi players bi from baabi baabi ɛna sɛ nti this year na make sure sɛ bɛnya Accra based, but yɛ sɛ Accra based players no bi mu ba koraa no sɛ mɛ nam sɛ ɔnya adeɛ deɛ a ɔfiri Accra ne deɛ ɔyɛ sɛ mu pam no, but no ɔmo sɛ ebi mu yɛ adeɛ na emom asɛ nneɛma bi kɔ so sɛ wofi Accra ni na sɛ ɛnyu panyin bi na ɛde ba yɛ ne apam o. Yɛbɛba saa nsɛm no so na bigi adeko nti a ɛna awie yi yɛto yɛn nsa de frɛ Yasmin no ɛnu awia ɔka asɛm bi wɔ ha na mehu ne sɛ asɛm no a ɔka no emu edu. Nti ɔmbra na yɛn discuss asɛm no na ne nyinaa no yɛ sɛ Yasmin ɛde to dwa sɛ justify na Hearts of Oak yɛ no, the new technical team na ɔmo wɔ hɔ no, ɛyɛ ɔmo ankasa players ana ɔmo de ama nkɔfoɔ sɛ ɔmo nfa ɔmo mbra na ɔmo bɛyɛ justify. Nti ɔmo ayi ɔmo anim de ahyɛ nkɔfoɔ fo. Nti wei deɛ, mpanyinfoɔ sɛ kalkum yɛgye no nkɔfoɔ. Nti wei deɛ, Yasmin wɔ hɔ yi, asɛm no enu akan no bɔ ne tɔfa na yɛnwura nsɛm nim paa. Deɛ teɛ ne sɛ technical team na ɔmo baayɛ no, meka technical team, ɔmo ba new technical team na ɔmanfoɔ nim. Sɛ yɛyɛ justify, yɛsi players 70, yɛsi players 50 wɔ hɔnom no, na players no bi na ɔmo wɔ hɔ no, according to yɛyɛ ni kɔtɛ hɔ ne yɛ yɛkɔ gyina hɔ no, players no bi wɔ hɔ nom a coaches na anaasɛ technical team foɔ na na ɔmo de ma nkɔfoɔ ɛna ɔmo de ba, nti ɔmo bɛyɛ justify na sɛ ɔno wɔyɛ ɔno na ɛyɛ nyi ɔnfa player bi aba yi, nti wɔde ma nkɔfoɔ na ɔmo de aba nso na ɔyɛ ɔmo players. Nti ɔmo wie a, ne yɛ afɔ ɔmo sɛ Kwame wɔde ba a, mi bi a mi Kwame mi nim no, ebi a wɔyɛ Hearts supporter, ɔno de player ba na mɛma afa no ba sɛ mi mi de ba na sɛ e coach wei, oh, wei yɛ coach akɔla na onim bɔ na ɔfa no kɔsɛ wei yɛ coach akɔla, nti no ɔde akɔmɔ obi na nipa korɔ de aba ne yɛ afa no. Nsɛm ma ɛte yɛ no, ɛna na yɛ sɛ no, ɛno na ɛntumi mbɔ atim no, muntumi mma na momfa players ma nkɔfɔ nsa mba ma momfa mfa ɔmo so. Ɛne na ahai Hearts saa na coach bi ba ɔso wɔmpɛ saa na ɔmo se no, yɛmpene deɛ ɛbɛyɛ a na ɛbɛyɛ no, because mate sɛ team bi koraa no ɛwɔ Accra hɔ no, saa team no da bia ne player wɔ Hearts, ɛma ne player bi ba Hearts, membɔ player de yɛfrɛ no Rashid Ɔkan, ɔbaa Hearts, wɔntumi amɛbɔ, ɛma yɛ pamo no, wɔasan aba ɛna wɔde team no yɛ training. Ɔbaa yɛ ɔfiri Hearts kɔɔ yɛ team no nkora no, wɔntumi amɛbɔ ne ɔ team no yɛ second division, Banana Inn, ɔntumi ansan akɔbɔ saa team no, ɛma ɔkɔɔ Jordan. Jordan no so koraa wɔntumi ambɔbɔ no, ɔsan ba ne second division hɔ no kyerɛ sɛ wɔasan ba Hearts a ɔso wɔsan ɛne Hearts yɛ team. According to yɛsi saa team no mpanyin no ɛne Hearts fo mpanyinfoɔ yɛ firi ansa na coaches ne deɛ no nso so no a ɔmo mu players ma nkɔfoɔ ɛde ba no, ɛno nso so na ɛyɛ happen wɔ hɔ nom, nti mafia ɛkɔ so wɔ Hearts te justify no. Bigi wei deɛ, ɛnyɛ yɛ nea ɛka o, ɛyɛ Hearts of Oak, ɛyɛ mia na meka. Supporters leadership no, Kashmir ankasa na ɛka, ɔsɛ justify na ɔmo yɛ no, the new technical team no, ebi mu wɔ hɔ, ɔmo ankasa players na ɔmo ayi ɔmo anim ɛde ahyɛ obi foforɔ sɛ ɔmo nfa ɔmo mbrɛ, nti ɔmo ba a wonim sɛ ɛyɛ wei na ɛde ne ba ba, ɛyɛ technical team na ankasa players. Kwame, first of all, megye Hashimi di paa, na megye Hashimi edi no ma menka ne sɛ asɛm no a Hashimi ka no, mentumi nka sɛ ne nyinaa yɛ nokorɛ anaasɛ yɛ 100% true. Bam. Yes, dɔɔ megye ne di, nti mɛka ne sei sɛ deɛ Hashimi ka no yɛ nokorɛ deɛ a, Kwame, ɛnyɛ me nwanwa, ɛnyɛ me nwanwa, because mesi kurom hanom no a yɛte no, obi nua yɛ obi nua, ɛna obi adamfo so yɛ obi adamfo. Nti madamfo ne Kwame a, Kwame so so wɔ adamfoɔ, me nua ne Kwame a, Kwame san wɔ nua, nti nkɔmmɔ bi a ɛbɛkɔ so biara no, the best way to keep a secret is to keep it in your head. Deɛ woka kyerɛ no no a woka kyerɛ ne sɛ wodeɛ wo nko na meka kyerɛ obiara nti o, ɛnka nkyerɛ obiara o, mesrɛ wo, wate? Na mmom ɔno nso so wɔ obi a ɔgye ne di a ɔbɛka kyerɛ ne sɛ mesrɛ wo, asɛm a meka yi obiara nti o, ɛnti hwɛ no woanka nkyerɛ obiara o. Ɛbɛwie aseɛ no na nipa thousand ate asɛm no a ɛsi ɛyɛ secret no. Nti wopɛ sɛ wo keep secret a, fa hyɛ wo tirim. Saa na ɛteɛ. Nti asɛm no ɛbɛkyinkyini saa ba, ɛbɛwie aseɛ no yɛbɛte. Nti sɛ deɛ Hashimi ka no yɛ nokorɛ a, ɛnyɛ me nwanwa. But then again, sɛ woyɛ coach, woyɛ part of the technical team, na sɛ wowɔ player na wogye wo di sɛ player asɛm asi ɛnim bɔɔl bɔ, nti adwuma no a mekɔ akɔyɛ no, mede ne kɔ Hearts of Oak a, ɔbɛboa me ama matumi asucceed a, deɛ nti na ɛsɛ sɛ wokɔkɔ hyɛ obi akyi ɛma nipa no de player ne ba sɛ wogye wo ho di paa sɛ player no nim bɔɔl ne bɔ na ɔbɛboa Hearts of Oak a, adɛn nti na ɛsɛ sɛ wokɔhyɛ obi akyi? Because wo na wobɛyɛ adwuma ma Hearts ɛna wopɛ sɛ wo succeed, meboa? Wopɛ sɛ Hearts of Oak ne kɔ nkan, wopɛ sɛ wogye trophies, wogye league, wogye FA Cup, wokɔ Africa kɔbɔ wo ho mmɔden. Enti wo no a wobɛyɛ adwuma no, sɛ nka wowɔ player na sɛ player ne nim bɔ na wobɛtumi aboa bɔ wobɔkuo no ama deɛ wohwehwɛ nyinaa ba mu a, adɛn nti na ɛsɛ sɛ mede ne kɔhyɛ Kwame nsa ansa na Kwame de n'aba? A abira nko bɛtumi aba straight. Abira mi mɛtumi de n'aba na maka kyɛ mpanimfoɔ sɛ mewɔ striker bi wɔ hɔ, mahu sɛ ha sɛ yɛwɔ goal scoring problem ba, megye ne deɛ onim bɔɔl ne bɔ paa, enti mepɛ sɛ nka mo sign striker no ma me na ɔbɛboa yɛn bɛyɛ si akan na nneɛma kɔ nkan ma yɛn. Asɛ ɔde ne tetɛ tetɛ. Adɛn nti na wodi ne nsie? Deɛ nti na ɛne no. Ɛdi ntia we've seen coaches, wɔn coach teams a wɔn coach wɔn ba. Diego Simeone is a typical example. Sɛ ne ba no gyina Atletico Madrid bɔ ɔbɔ kuo no mu na ɔbɔ a, ɔnkɔgyina baabi nka sɛ ne papa ne Diego Simeone nti na ɔbɔ. Because asɛm no a ɛyɛ ka no sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛdeɛ Yasmin yɛ ka no a, coach no wode naba, player no yɛ adeɛ na ɔperform na ɔsɛ goals na ɔhyɛ a, supporter bɛ na bɛkasa. Ɛno nti na mebisa Obiara sɛ nkasa. yɛho coach a ɔcoach ne ba, ɛnyɛ ne player kɛkɛ o. Ɔno ankasa ɛyɛ ba. Ne yam ba, ɔma ayɛ kɔtɔɔ no de ne ba Atletico Madrid. Akwadaa no gyina mu na ɔbɔ bɔɔl no a, wohu sɛ a akwadaa wei deɛ ampa ɔkoma ne papa. Hwan na ɛbɛ complain sɛ ɛyɛ ne ba nti na ɔde ne bɔ? Because akwadaa ne mmɔden ma wɔ park no so no ɛkyerɛ sɛ ɔsɛ fata sɛ ɔbɔ, ɛnyɛ ne papa nti na ɔbɔ. Eti sɛ woyɛ coach na wode player ba team mu na wode player ne siesie, wompɛ sɛ obiara bɛhu sɛ ɛyɛ player no wo na ɔde ne ba, then clearly it looks like sɛ player no ɔmfit standard sɛ wɔ Hearts of Oak. Eti ɛneɛ wohyɛ da de nafa baabi, ɛneɛ sɛ yɛ pick no a, yɛn nyinaa yɛnim wo hwee, yɛ pick yɛ na amfa. Ɛyɛ saa na bɔne ta akyire wo sɛ wo tirim fan a nti a mo ankyɛw. Ɛna sikasɛm nso ka ho. Ebi a ebi a ɔkora no ba no kora yɛ. Na wagye ne hyɛ. Ɛna yɛte sɛ, ah, saa wo coach wo kora na ɔde ne ba, ɛna ɛmɛ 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 ɔtiri siri sɛ. Ba sɛ nyɛm na mene ne ba de a, manager no na obi discuss de ɔbɛgye bi asɛ na fam. Obi na ebedi nkɔmɔ no nti me magum ɛmfa mbɔ obiara. Eti ebia na deɛ woyɛ ne yie mu a, ebia player ne nim bɔɔl ne bɔɔl bɛbɔ Hearts of Oak, but deɛ woyɛ na ma adwene foforɔ aba nipa bi tirim. Bihi nkɔmɔ no ano ayɛ den. Yasmin, sesei saa nsɛnsɛm no mu, personally wo position, ɛnyɛ sɛ wo kasa ama Hearts fo, but wo position wɔ saa nsɛnsɛm no ho no yɛ sɛ? Mimi position ne sɛ ɛyɛ sɛ team no gyina coach, technical team no, ɔmo gyina neutral because winning maame nkyɛn baako player yɛfrɛ no Kwabena Anane. Kwabena Anane. Winning sɛ Kwabena Anane bɔ Hearts no, meka saa sɛ bi a ɛbɛyɛ nwanwa na mpanyinfoɔ no anim ho hwee, but we are register no Hearts a wɔbɔ o team no coach ni obi na ɛde Kwabena Anane ba Hearts of Oak. Winning sɛ saa boy no nka ɔyɛ ama yɛ aba ne Hearts of Oak player wɔbɔ ha wɔhyɛ Hearts jersey, yɛ register no, yɛtua ne ka. But da koro yɛ kɔhyia bɔɔl kyɛn kɔhyia players no ɛna yɛ bosan sɛ hwan player bɛyɛ ni, ɛna wɔn sɛ Kwabena Anane wɔfiri he ba wɔba Hearts of Oak. Saa asɛm a meka kyerɛ o, ɛnyɛ sɛ efiri nkyɛn o, efiri de mpanyinfoɔ naa mu. They don't know him, but ya ɔbaa no yɛ register no, ɛfa asɛ kɛse yɛ register no ɛma yɛ akɔ GFA a wɔahyɛ Hearts jersey a wɔbɔ bɔ yɛtua ne ka, but obi, but mpanyinfoɔ na ɔmo manage team no, ɔmo nim no, ɔmo nim no anaasɛ ɔmo nim baabi a ofiri. Nti asɛm a wɔyɛ a meka nti na yɛn pɛ sɛ ɛnu san bɛsi sɛdeɛ ɛyi big sika no wode ba na wɔyɛ adeɛ a, coach wode player ba na wɔyɛ adeɛ a, why not? Sɛ woyɛ coach nti wone player wɔyɛ adeɛ yɛ yɛ pɛ no but mma nfa nkɔ mma obi mu nfa mo mba ɛma nkɔfɔ de ɔmo player ba ɔmo ni bɔ nso yɛ yɛ apam ɔmo. Obi de player bi firi adansi aso kakɔ yi, yɛsi boy de de boy ne duru hɔ nom a ɔmo bɔ ɛgya ɔhyɛ two goals ama mpanyin panyin baako bɔ no baako sɛ akora wɔfrɛ mo sɛ boy no wɔni bɔ bɔ paa. Ɔmo wie na ɔmo sɛ ɔmo hwɛ ɔmo sɛ wɔ 18 years nti deɛ wɔkɔ Auroras na obi wɔ 18 years a Hearts no yɛde yɛyi 44 foɔ ne bɔ so. But ɛno deɛ ɛyɛ coaches, ebi a coach na ehu sɛ ebi a wɔ bi obi wɔ kora wɔn bɔ sen no, ɛno kora ne ha mi ba sɛ mo nkɔhyɛ nkɔfo akyi nfa players mo a mo fa mba na players papa wɔ hɔ bi wɔn so a mo yɛ adeɛ na ɔbɛhwɛ ayɛ yɛ gya so ayɛ bi obi wɔ akɔ a wɔn bɔ pa nso so no because of sɛ wɔanyɛ obi mu ara nkɔ no wɔn ntumi ambɔ. Last season ebi si boy bi so sɛ ɔno sɛ left back ofiri atv kɔ yi, ɔkɔ bɔ yi ne ho bɔ bɔ paa ma ewie, but busa sɛ hwan na ɛde ba yɛ ɔno so ɔno a ba mo so yɛ wie nso so ewie no na Hearts of yɛ ni left back o sɛ mika Collins mi asɛm Collins ne one boy bi na ɔbɔ left back, Ransford Mensah no, ɛna mika sɛ ɔmo bɔ no ma no na mu ɔmo ma ɔmo mpa ma ɔmo because saa players no ɔmo nim bɔɔl no bɔ, but inexperience kakra wɔ mu nti mo ɔmo mpa ma ɔmo kɔ ɔmo gyae ɔmo so. Ɛna sisi a no yɛde Collins ne saa boy no ne players am bebree ɛyɛ yi no, but mpanyinfoɔ no ehyia ɛbɛhwɛ sɛ ɔmo bɛba na atase because Nurudin wɔ Rafael Mpɔ sɛ ɔna Collins no wɔ hɔ nom a sɛ wei ni hɔ a wei because Nurudin no yɛn hu sɛ ne fitness no ɛbɛtumi ayɛ 100% na wɔntumi yɛ. Rafael Mpɔnsa so ɔno nso ka ɛwɔ mu a wɔtumi pra, ɛna ɔno nso match bi wɔ nso so a ntumi nkɔ yie. Ɛna yɛnim sisi afoɔ na yɛnim center midfielder mo asan no nti yɛsrɛ ɔmo saa nneɛma sɛ ɔmo yɛ no wɔ team bi a mo diri ha sa mo nfa nto hɔ saa mo de mi player coach de player kɔ a ndɛ ɔmo yɛ, but sɛ woba ha sa woyɛ saa de na n sɛ mo yɛ na to ate ebi a team na woyɛ nkɔ bi ante ɛna mi mo yɛ na mi mi te so a mi mɛka ebi a nkɔfo ate wɔn nka mi de mi mɛka kyerɛ wo. Wobɛka. Ayi. Wate. Wate team ni yie.